na guso ehwede etoaso edemo akoye ensemfoforo emu na dwumadie bi a summit bi akoso ewo man Ghana asase so wombuta ye nyina ne se mabuno no wobeka won mu nyina abamu kwan a ombefa so no won so adi ye wa abrabo manya di bre na mum wobetimi akoso ewo na montu mu Adom TV etoaso Christianpreneurs Summit afibia ekoso ewo nkran no afiwe nso no akoso na afiwe botaya womo ejina so edidi womo dwumadie no unlocking success through knowledge acquisition na sa dwumadie ede mabunu ahodo a womo omanmu ha ene amahodo so ebepie mu ewo nkran na dwumadie na se no womo di speakers ahodo ebae ama womo ede ncheche ebema mabunu no sene womo betimi etumpon ewo abrabom onipa dwumadie esini naso David Wincott ene Adom News in Central for etwetwe nkomo no wodi tudwa se anamo otuye eyade a opese odeboa mabunu a womo ye gidifo se womo betime nya emfaso no motumpon ewa abrabom. Christianpreneurs Summit no enya ade a eye foforo eyade ewo ho ye hye e Christopher nkran se womo nya ejuma no mo ye ejuma no so a emfaso nso mrem. Let me say, start with a conversation. Anytime you want to propagate something, you want to make something becomes attractive for everybody to engage in, you have to make sure that you start it with a conversation. So this platform is actually set, say, bedi hon komo. Na yede a titire for a munim ade. Na yede omaba platform so na almost only akasa. Into omoba platform isu a jumedi isu a no almost oma share in crying. Wasan ede futuo ema mabunu ni se womo hwe se womo be ye dwumaden na dwuma a womo ankasa ebetimi aye na de mfaso abre omo no womo hwe se womo de womo ho be hyem na o bompaye se nyame ema aban emfa wodwuma kra na me se mpaye no kra wo bo no unim aban hye obi enkran se obi emi enwuma ti se yetimi nya yetimi bi enwuma be boaye. Christianpreneur no ye program a ya hyehye dwumadi a ya hyehye se afi bia ye na ebeba ni abehye ehun kran na de ye nim no omo nim no be kire yen emi se yese unim a bisa enu nti se adwumadi ye pese wo so de ho hyem wo te se ye bo ho de gro se dwumadi ye free wo te se ye bo ho de ro se obi an register wo register na so aba no aba there you come.